Metaphor higher mama Kaakyire FM, Obinima obi chere Germany Berlin ye. Arahu sama sabre ya Kaakyire we esi mi amikro ndo Ahenkro. Ya maame ba panyini kakra woda so ya maame nani afiri wanya akwala. Oni abrantie ya police ate na run to gu ne nsayi. Wo hye be ma ya nima. No kurani nipa a report asemi ma me ka asem bi na sebe. Bebe hwe kurani emunofo ana emune bem abrantie ye ogina ho sabe nipa abekoche no ne ebe kan ne se ye maame adonafu na abrantie so abetena dom amanima maame yitimi fa ne pa ene ne kwafu mu ye maame akwafu ma memma efra ni phone na phone no kradia driver afa kradia driver ne fa ye ne bebisa ne so ye de ne nya phone na de obi na abetena ne ka mu na agya no ho ne be ne ebrai ne be de ko police station emu ana wo se be kwachi abrantie firi se obi hu so ne ye maami na akwafuom doctor ma be kofa emu ne baaye e ma be hwe ya nche se maami ne nkwanhye ewu anyan no be ma ne da ya ansa eno ne be hwe ye hu se da bi ene na abrantie ya na no kurani abrantie abadi asemi ma me de be ka ne se de be ni se 7 prebiasa abrantie kura no wo firi srem bebisa na sa wo firi srem ofiri kumase oya santini ba a ofiri kumase na wetena Dormaa wo bedi pa one na de awudie kese ti sei na hye ya maami batan o owo ma ene ne me kan se ne nipa wo hwe ne nipa hu ehu obi de otin fa wo kwafuom eyi sika ma wo aduane ma wudi ya sebe waba paadie wo de wuti ye wanya wo bi a ono opa obi aye adwuma ma na otin fa ma akoye na adwuma mo hwe wudie de abrante ye kodi ye maame ye wu enye sesebe enne abusua ene nipa a bibisi a be ma badwene ba ho ntem a fi se ye maame ne kwafuo ma se de be kire no onkyere bebre enti be hwe ya maame ma ne na wo se beti so ne bebisa se maame kwafuo ma enu sa ta me die ne nka abarada nti ye wo se ye ma ya dwene ba so ene ne chese be mfre ne phone de kita na kradia driver efa ya be ko nko mu ane kire se abrante so ne maame ne kwafu no bebisa ne se na wo ne maame ne ko ye maame wo he a afi de nche sa senya bo abrante menuanom enye nipa bia no bekuna fa wo ho adi o enu tine me ka kire wo no se ne niema bebre na ekoso wo wiase men sama esi no wonte ase suro di obenwo na die ben ni twi de wonya wo so obeye wo no ogina wachi pe nipa wonya wo obeye wo no ogina wachi o omfiri wani ya wo behu no eni tiri me de da bia mama Kaakyire fa ye bom kokko ka kire mo se ewiase na da ho no emu ehu na nka wo bi de ofaw ede wo kwafuom ayi sika mawo atimu ma waduane di sa nipa no bekodi na wu sa nipa no bekodi na awu na so mo hwe de ato ye maame eni ntiri da bia nka se sa nka dan de a de atu obi na betima ato de atu obi na betima ato de aka obi so betima aka eni nti mo anya hweyie sade ne an robbers ahodo kora aba bawiase no na strategies bebre akwaya ahodo bebre ni nipa bi ne be fa so we ya ye ka kire so ye wudi ni o na obo apa betena Dormaa Ahenkro Dormaa Ahenkro ya maame ni mfo nyina da so nyane afiri Dormaa Ahenkro no ofiri eno na atima ye no ho sebe nipa de na dwenim da ho na so akwa agina ho sesi a wo hwe na ti wo so ne bodani asuniye bi ani afiri ni krom abetena wo bi krom se wo be pa adwuma ye adwuma no ba ye so anya bi o nipa na ama na adwuma no eno na akwa kodi na hu no menuanom omo yanya hweyie momo yema ni so na ho na nne nipa oben wo no oni ni betima di wawu nipa oben wo no oni ni betima di wawu show ya maami onam oni wudi ni bi ate asiwuram de ono ane nanante akwafuom no oni na atima kwa koku ya maame no asena popa na no aba abetena si no sanye nyame a sanye awurade a sanye bambofo ya me de me ka kire wa ne se ya hwe yie e wa setena mu
ya hweyie e wa setena imu na sese de Ghana ewiase na eda ho no adom bi ne de ya bepie ha wo brochirefo eti Ghana fo mo hwe mo ho so yie eniema sei de ebi betime asidie na so ye de brochire ha de enafam saa bambo no ho odin e wo ha oman Ghana mu sede da bia meka no Ghana mpadinfo e propra etete wa pampam me de ya ho sem yasi no eno ne mpese wu na wo ya hweyie umia ba supokura hinime sabata beja ne mafie e kope bibia ba ma me ne media nkwanhie wuo awerɛhoɔ wuo aningwasie wuo eno ne ye ma me yakohia me da se mama Kaakyire nie wo bi ni mo bi kyerɛ mama Kaakyire FM no e wo Germany Berlin sandira fa ma wumia na onua so fa ma onua me da se